Nananom ne Otumfuo Awukudea edikan ewo afe mpimienu ene adununsia Yewura Kotokohene atenase ena mohwe ewo Otumfuo TV so no edikan ya Asantehene tenase no ena nananom adehye ebechia Kotokohene afi na Asantehemaa asomfo enso wo na Asantehemaa nyina so de akiri ebechia nananom guso a ochia Yewura Kotokohene Otumfuo popozo hene ena mahu se wakotena Asantehene enchen no mamu nyina kwaba ewo Otumfuo TV so ene Awukudea edikan ewo afi mu ye mamu nyina de toche adento yi ma Yewura Asantehene adento yi ema nananom nyina medin de kwam ye wu animfo kokudrofo menu akyerematen ado ha adento yi ma na Asantehemaa adento yi ema Asantehemaa nyina owura kyerematen ade no wahwe bia ene ya da edikan ewo afi mu wo hwe ebo be no nkron ne nipa okotokofia ha omo eno mutwetwe nkomo ne ade de na beka afa ene ada edikan ho kwa me da se se de wo kan ye no amamre mu de anka ene na ye hya afi na se wa Asantemem so enti ene no wo hwe se de enema esiti a ene ya de a edikan no ene ya ade a edikan no
kama yɛ sɛ obiara bɛpɛ nhyira deɛ free afinase nti wohwɛ sɛ deɛ ɛnnɛ ahoka no ɛsitie no a nipadɔm ɛna wɔ Manhyia kɔtɔkɔfie ha a wɔn nyinaa ɛba abɛgye nhyira ɛde akɔhyɛ afinase nti wohwɛ Ɔpemso TV seesei a wohu sɛ yɛwura atena ase na n'adehyeɛ nso ɛkyia no na wɔbɔ mu ase ama no ɛno ne ade a ɛkɔ so seesei na wɔwie pɛ wɔne a wɔreba abɛsom ɛnɛ dan nyinaa na afei ɛna na wɔn nso ɛreba bɛma yɛwura adeɛtɔkye na afei kakra wɔ no ɔde atoa so nti
betunge. Awurade asinfofo bi se jojo bi asakra betunge. Always paying go for fi ano sense coach mo champion funge. Always penny ani go fofo no na so coach mo champion funge. O to sika sama na ejija kunge. O to sika sama na ejija kunge. Wa ku ebo bank odun fe wo. Ja ku ebo bank odun fe wo. Sadi fu from puno dem fa o. Sadi fu from puno dem fa o. O ko ni me dia. O ko ni me dia. Do de bo ni chimo champion funge. Do ja do ni chimo champion funge. O jabi se na ejija kunge. O jabi se na ejija kunge. Bu anchi panyi si bo se akwan mu akwa mo for announcement e wisi e. Mra anchi panyi si bo se akwan mu akwa agema mpo fre na announcement e wisi e. Ko de ke se beto ni mo chimo champion funge. O ko de ke se beto ni mo chimo champion funge. O fro me ne ke se na announcement ti e. O fro me ne ke se na announcement ti e. O jabi na ke se na announcement e wisi e. O jabi ke se na announcement e wisi e. Asio kwa. Asumdwe ni o se tutu te so odum fre e. Asumdwe ni o se tutu te so odum ne fre e. Nkaza chire bo mofo. Nkaza chire bo mofo. Wa pata ko chire kwa aje kwa abone bo. Pata ko chire kwa abone bo. Wa fanko di abrani be no se. Fanko di abrani bo no se. Fat mo to ada 4 time. Fat mo to ada 4 time. Ya pro ma kuma na kwa ma kwa be dia wisi. Ya pro ma kwa sunya kwa ma kwa be dia wisi. Wo kese do ma kese de na de metifi. Wo kese de ma kese de ya na de metifi. Oh, se fa chem na fa kwa yen. Oh, se di fa ma ne chem na fa kwa yen. How for chem no ni be ku no akwa mo wisi na so ne tank wansan. How for chem ni be ku mo akwa mo wisi so tank wansan. Wo bi kwa ne bongo te ni se kunge. Wo bi kwa ne bongo te ni se kunge. Me ku chem tini po bi asmanyini. Asmanyini so tim so mo chem so. Me ku chem tini po bi asmanyini. Po bi asmanyini so tim so mo chem so. Akwa chem akwai. Kwa chem ba mporo chimi su bi akro no. Mporo chi ete fu bo so tim so mo chem so. Kwa chem akwai. Kwa chem ba mporo chimi su bi akro no. Petechu etefunu bempe so ntim so ma chem so. Enso ko ine jemfia me abrofo ine jemfia me ya bie mo afra na ya de we jebonchobo na mpafra kun. Adu jemfi bebe so ntim so ma chem so. Enso ko ine jemfia me abrofo ine jemfia me ya bie mo afra hu ya de wi adwabinchobo na mpafra kun. Do jemfi bempe so ntim so ma chem so. Sadi fogu nyago singe. Sadi fogu nyago singe. Wo kro Asantehene duet na singe. Wo kro Asantehene duet na singe. Wo ku bere to ba de me fa gunyago asadum na chemera. So be ko watch mo champion funge. Ten champion so be ko wonu o.
I'm a pro, some are problem. I'm a furious and I don't know. Well, no. Would you have put to Boise and Brebre? Kumadin Krakojo Yawada. Why would Yame penny to a quattro bravo and Zukuni Yawada? And I didn't craft for us from Swatcher war. Yawada Korea. No bravo as near as you can be. Or Papa and Tuna Jai. I didn't Krakojo, so I only a bush I wanted. And Tim Jackally. Sasana man and a dom cobonife yase. I could tell you. Could have been Yawada. What ya in a sign? Now, who's in the aquato? Never to burn in giant sign. All a comfortable rebellion, or my rebellion, no plugu or man if you feel no the age now. And could have been to swim you no easy can feel through. What a shabby finance them, by finance trade today, comfortable trade so, Manitano Suonomia, Bocashi Tano Suano, 19 million was my brave poem, and Abra Pocassi. Or can ask them to was a Santene bed into Aqua, Utana, Maninka trim, a manin pin flew one. Santene Pedia. Utana, Maninka trim, Manin pin flew one, and once the mission with Trima, let's get any Naya no me. If it's to a Duman body and I'm penny pens with Bessine, which I say to a didn't in any penny brew. I'll bring a cock or any broom pen plan here. Scadaco Fiat a romantic and any penny brew. If it's a man in the schedule, won't you be that? And I won't be soon free, Seven friendly Maba. So an Asantehene brand neighbor Frudia, Manini Camfro, Nanyan Sapoi, is an Obanyan Safuan. Schedule bamboo, as when you come to Kurin, was said to me, board now, and to Pana, I prayed in that, already to for no one, and no quite job or come fra. Wow, Piazzimus Macama, Piazzimus Macama, Piazzimus Macungan. Wow, Piazzo of Manima, Macama, the Fiacma Fungan. Wow, Piazzo Zamaba Fungan. Open the donation contest. I don't find you. I don't find it so much champ on Fungan. I don't find it so anyway. One a Janyan, a Javanti Sangamination was it boy, swab fly above Rapa, or say to the Diacontahra, Editor Mantenfia, was a Mrs. Sangamination, a jay, which was your sort to a more, no so to Diminoba, one a Dimbo, a Dumbo, a Dankariabo, a fellow painting, or say to a 2 and 20 with him, or prepare your Hima, with 2 man of what to do. One at Yabia so much in the now. When our children was what that was one. A breach la black Sumaya one fatal, as so quite and be beat also. Yeah, breach here to Tamasuni said to come fra. One a Sansa Pocotiaco. Yeah, you are for Finoni Wadagi. And Sansa upon your Modu, a quite drama telephone massa. Susan Grand was said to the Toronto visitor. Ow. Was about West upon what could the bomb watch our children? I pay me a dance of a different I can eat anything. One baby does one judge more champ on Fungan. One baby does one each in a while. Abambamier. One of Abambamier. What would I say to Opampam Quaquata? What would you to Yompa? Yompa actually say, O Mama, O Mamonicon, Asantehene Chiwadia, Santimania Chiwadia, a your body in Yankopon or Boss Robazase, and Swechiwadia Cassienti. Did you any dentin or body in Yankopon or Boss Robazase? When Macumama in Tassam, whom in Tassam, on who major, our boy in it was so, or any panaso, and a bravo few boy, or Puna 10 what I can blame, so the cuckoo do a jumper do. Uja Quanoa, Yentun to do, or say to Uja Quanoa, Yenuya, or Camfrafra. One or say to me, Uno be a Kuno, Uno be a Yano, Uno be a Fanamo Brafo, near charity, Rabrafo only a trim. Yet the idea where in so many, and a blend is a bone one, and I wouldn't know what's about one. Santa Man de Amon, Midame Fumua,
Mahu Brasienti, and the meaning of Boko. One thing, Samania Pronda, Samania Pungen. Young Kuanqua, but I'm saying, I can't pay the Coco, the make up Pungen. Ye Pedani, me a champ for Sabus and Pungen. As I was home to more tampon Pungen. And I got the quarter, I don't know. To Pachami, and then you see a people from, and then they Awukudea Edikan. Otumfuo na nanuma a wachi chini benche, and a pekura be frabushi abedu. As you ba a betre dog at the Achayura. Samara, now Muyabuche, and Muchem Kakra. Now listen to Wakakra, Samu, Madama Edikano. Do ana busenana asumya hene onso wa ha bitimi san ho dinana wadarma pejo bubrai Otumfuo Chami, and there Awukudea Edikan wafia Yoruba. So Muhumi, any paying for her. Then your bonnet, a fata. Send ye Uriah mine, a free affair, a tremmy, and maybe a kunya fear 90. Are you remy? Mean to me, Tanafonia Shahai. Tene, Muhia ha. Yebe Mayura Afishapa. Yasanjini Semu Inshradia Sumina. Yebano Sono, Edu join power to do. Snap, Adaka, and a wine, and so Adaka. Now you know, na Yura, Yura Chame, Subomadi, and a Yura, and him Quanso, Umubumadi, Yediba, near the Mayura. Na Asantehemaa na so akanye ho me ban so bitiye me offer lawyer offer a Japan sani friend abeka me ho ha so lawyer iti onso abeka me ho ha no iti abusua ene asumnya man ene asumnya mpanyifo ahobrasiem ye mayura afishapa Isu so the Asantehema benkum be say no wasi afiaso so the Awukudea dey afi kan no on just minya so ba no besu mo wo ju jira o de be fo na ba say ba de chiawo na mo office apa na ma de toche na wa da mo bru o ba ya de ju apa o twedua sna pentu sia na wa pentu miensa ado mo bo ma de o cha no bo ma de he ko bo ma de. And that's what I'm saying. I'm paying for an offer. Some of the touching the blue. Now, first, we have a young Kudedikano or Jusia at the Quaco, Subo Swinia, or Dome Blue. So for that's it. For that's it. Mamma, when I pay a senior, I'm paying for young Primo, young person, young man. Echosubium, Methodist Astori Ghana Hanyina, open you power down. I have presiding bishop, or the other bishops, or we now Tanachi, lay president, a do money and I do more ever.
Otumfuo Asame, Senior, Papa Kai, and the Methodist are sorry Ghana, it Abby Manhyia. Now, Najuma may say, the yin penny for a kind of winning at the actually. Not yet to us. Your diano, a friend presiding bishop, Most Reverend Professor Johnson Kwabena Asamoah Jedu, who Germany facility. The Administrative Bishop of Methodist Church Ghana, Right Reverend Dr. William Ajay Impere Jechi, who Germany Benkuri. Papa, Mwamini Media, Papa, Most Reverend Professor Emmanuel Kwaku Asante, past presiding bishop. Papa, Kumasi Bishop, Right Reverend Stephen Kwaku Owusu. Notwano Sumi, a past lay president, Papa lawyer Kwame Boafo. Nia Otwasuno, and so ye late chairman for Kumasi Diocese, Dr. Enoch Ban, and I senior secretary for Kumasi Diocese, Very Reverend Benjamin Anson. Into authority, Abby Pui, Manhyia, and pay and no. Me also from Pesi Ata entry, Muamunana, lay president, Methodist Church Ghana. Niodre, Metaniama, Papa, Professor Emmanuel Asante, na, on Swami Sana Nokatra. Otumfuo achame se enemu hu ye wa ha Methodist nhihye mu no se de obi eye presiding bishop a mfiensia pepepe no we wadwuma na watena nkyɛn ne ye obi foforo na se na Otumfuo nim no ɔno ane nana Most Reverend Dr. Paul Boafo, Oto Nsafre na Hakra Manebe Asori. Nimfiensia no so ye no necessary otena nkyɛn. A conference ko shia ye no. Otitani ayeyi no a obehye na nan ene Most Reverend Professor Johnson Kwabena Asamoah Jedu. Metese asori Asantehemaa na jiye na Awukudea na Awukudea kwa na nkyɛn a sɛ adehye na nkwantabisa no ne o maka ho na nsomo a nka mete sɛ asɔre ma Asantehemaa nti so obi betena akonnwa no so a ne sɛ sɛ ɔba na ɔbɛkyia yɛwura na oyi ne ho adi so de kyerɛ na ɔgye nhyira ama adwuma a nyame de ahyɛ ne nsa no watimi ayɛ ɛde ahyɛ nyame animonyam nti wohu yɛ ha nananom akyame ne senti a yɛwɔ ha no yɛde yɛn presiding bishop a yɛyi no Most Reverend Professor Kwabena Asamoah Jedu yɛde no bɛkyerɛ Otumfuo ne abɛsrɛ ne nsɛm nhyira na n'adwuma a ɔyɛ no atimi akɔ so yie ahyɛ nyame Santehemaa Ghana-man animonyam manuato yɛbaeɛ a yɛntumi mba ne saa yɛkura boa mu adeɛ yi a yɛde boa na akyɛ no menom deɛ kakra ɛka ho mu atsɛm deɛ mpanimfoɔ nnanim isi obu adaroma sɛdeɛ wade nyinaa Most Reverend Asante Osei ni ɛnu a wadama yɛde bɛkyerɛ yɛ sɛ biribi kakra wɔ ha a wɔbɛka ɛkɔ ada fam Otumfuo achiame yɛde ɛnase bɛma Onyankopɔn
sɛ wama ɛnɛ de abɛto yɛn foforɔ na yɛwɔ mu yi enti ɛnkyea ɛne ɛnaase a ɛnni kabea na yɛde brɛ Otumfuo ne mpanyimfoɔ ɛne Asantehemaa yi me a megyina ha yi Asantehemaa mu ha na yɛbɛyi me sɛ mendi Methodist asɔre anan mu enti sɛ yaba na yɛbɛgye Otumfuo nsɛm nhyira na megye de sɛ ne kwan no yɛda mo ase sɛ moagye yɛn Awurade ɔnhyira Otumfuo na ɔnhyira Asantehemaa nyinaa yɛda mo ase ma no asi Adam Nobu said, "Well, sorry, Methodist, sorry, almost see you. Mr. Methodist, sorry, the Adaroma. If you have an asabi, Irania, well, Sabona, now could be a bresso, and now Gia, sorry, at me, Nisha, and Pablo Penti, sorry, at me, in a tint of Pim Sabri, Mpo, ba addition, while Sabona, natural one, and the woman so move, and you move from the umbet me, and my sorry, at me, Ejina, come on. Adam Mr. Methodist asɔre nhyehyɛ mu no mfie nsia biara yɛto aba apɛ na wɔda no atranche na foforɔ aba bɛto aso no na mmerɛ du a wɔda ma Nana Johnson Kwabena Asamoah Gyedu ɔno na sɛ wɔmayi no na wɔda ma sɛdeɛ ɔmo ne ɔteɛ no ɔmo ntumi ntena ɔmo de ne ba bɛkyerɛ wo wɔda ma ɔmo abɛgye wɔ futuo akwankyerɛ wonhyira wohyira na sɛdeɛ ɔnananom hyira a asɔre no atumi agyina bɛpem ne no Omun say we shall be more, the Omu Bia, so a bear, come. Ghana, you know, Methodist in Penifo, the Dano, and the Jinaheim, said the Muda Muna, who at the chair. But now, by and so on, so the Enigiasum was a high in the fee, the Obetimaya, the Asum, Sabi, the Abua Mass and to mine, and answer Methodist are sorry to Mpono, obey enough from dear. Onum by Adarmo Musumu, Munsum, Adarma Oboma, dear, and now what chairman so a woman, dear. Said the Methodist are sorry, almost say Otumfuo the Masi. Nanano, Omientry, Methodist, a bishop for Yampri, one man, Yampri, a bishop for Zoom. So we say, no, this year, and then we do good soon and a court. Asante about the Lino, and never said no, but my papa. Yenny, I didn't know you were why. One day, no no between your woman and General Quine. You are such a good see. You will look higher. You mean, I bet me at it, no woman with the visions and memory. Fadon and Cabomum, Bramaso, and Yanani Prince, and Peja and Snake. You was in the making one that I saw on Sa. From Cabum, no, don't. If I made anyone who can, Nasabi, Cabum Ramatis are so. In Nipa Huajuma. Said my never offer you. I Nipa Huajuma, the Yama Butre. And then Tiasian, which media I am. If Yama Butre. And Tiasian and Cabum, motivated them, Yamano. Kaja Kwakuze. You do dear anymore, dear, about the one man in your year, ma'am. Reverend, I don't know, said, Bishop. Because I'm just able to say, no. Or so when you so sit here. Was ever one time, was a dear Mujabanano. Or the nation, said the way you be, with my pija, then when I'm about my teta sorrow. Then as a papa paid them by Boba Teacher, you were a fierce was the Awukudea decline. Or did you start to say the mamma when you said about Rabino? Now you can say, no, you could be with a medium. To go to Massy. On some Pibono, yes, dear, when you want more my since I do, when you say you are baby, I say, I'm not them of natural. Job saying, you can't show the new can't show. Send them probably a failure grow. Say, Yamuna no Kutano, and feed your nose soon. Yamuna no head said, Yamida Shed and Sano. Yamuna began to kind, not really be at me a woman sabi.
Kudi aba fi say nipa ho adwuma ena nyame adwuma so na ono so oye ti se be ya onwade ho tu nipa so na me na odi ho atu no so to aba no ade mpada ta na chi ti ansa na be fu akọ no na ade mpaibo e be kan what for atu aso say the way to aso de bia to dey ma odi kra be mpai ansa na ko chewu Otumfuo achiame mmanya mbompaye amanson nyina awura nyankopɔn fiti ase na ewieye da wasese ne dei wode adom yen na ewie yetimi ehia manhyia ha na ase ne ayeyi ne nkamfo nka wodin ye de woya na ewie peyo tie de Otumfuo na nanom mpanyimfo Asantehene nyina hye wonsa esre nkwa ahoden wani onyam enkata wonso nyade a wode wonsa besom biara enye nhyira na ebi nka Asantehene Yesu Kristo dimo amen. Jode koko chana bibu de chenu. Also for point where you know obeda Methodist asafo nyina no Most Reverend Professor Jacob na Asamoah Jedu and akochia yura no afi asofo a eka no ho bi nso na eto aso a omo chiachia Asantehene nyina ewura said the so opani a watwemu Most Reverend Emmanuel Asante eka ye no o say Methodist asori no mfiansia bia woto abayi kandini foforo enti de wayi nu Asantehene mu no wo aha so na obeyi no na hu behia se Asantehene nyina ewura Otumfuo se tu oba ne na so ede ne bekire no na woje Asantehene se mu nhira o se Methodist asafo no sebe ni ti nyina no kotokofi ha ne hye every say Otumfuo kwa kudu abreso na woje asafo no esi ho na afei Asantehene na nanom bebre nso eso Methodist asafo no mu bi de say na natwene bo ana ene woni ekeka ho ti na hu behia se obaji Otumfuo nsem nhira na obeda wo mo adi nso kire Asantehene ti Methodist penifo ne guso a wo mo chia yura Christian service so yapon no so penifo e wa ha na Christian service professor na osai eda na wo ye chancellor a oda na obemfumu okunyini Emmanuel Asante ono na sai chancellor oda so yapon no anu nti oni Christian service for nso abanti Otumfuo protocol officer abo wodi a enche kra wo mbeba ye ka mo se ade a edikan eye Awukudea edikan wa afi mu na Asantehene atrase a nananom ne omanfo nyina be ma na de toche Opimso TV ene Opimso radio na wo hwe ye na wutie ye nso free medin de kwame ewu animfo manonto ye nana ote kokoso se Christian Service University ono ankasa ni university adwuma efo ene mpanyimfo enene yaba se ye bechia ye nana nani no abedi ukuda edi kan wa afimu na ebre kakrani na university ni ehye University of Ghana and University of Cape Sase ni e prese ye nia ye bede ye ho ye ko okunu bia kopem ye yentimi enye hwe university ni ye nana de anti yetu America ba ne nchen e de amane ye bebo ye nana hye ye bo hye ye nsa beka cheta no abusum yinsia pepepe na ye nsa kan chata no ye ni so yie nti ye bodwa hye ho fa eto nsa frɛ nana soma nana asafo boache asafo hene ema obesi nanan na ye nsa kan chata no ne hia sɛ ye benya mpanyimfo bi a ombedi university nanim aye adwuma de ama ye nana ni aidi kan ye chancellor nti ye hwehwe mu na ya nsan ono ane de hye ho ono ane de hye Most Reverend Professor Emmanuel Asante ono na university na yi no se chancellor nti ene ya ba ye de chancellor ebe chia nana no abaji ni nsem nhira
na watimi de ahwe university no so de amano na bre ne bre no watimi abebu akonta e de akire nana ne to so biom university council chairman no ono so na adwuma ba wiye enti fufura ye yi no ono so yansan obi aho se nana no an de hie biem ye papa lawyer Kwame Boafo ya wadi lawyer mfinhia aduanan num e okumasimemu Asantememu ha ono ne yi no se chairman of the university council vice chancellor no daya no nso ono nso na adwuma ba wiye eno nso ye hwehwe mu no nana no an de hie Dr. Stephen Banahene ono na ye yi ni se vice chancellor oda university na no ye chaplain enso ekan wo ha Reverend Ajini Mboatin ena director of finance onso wo ha ena ye maame awotwe oni de bia ye ne ndeba wo fie ha iti nana manonto ye nana ote kokoso se ye baya ye de mpanyimfo e ba kire nana no ma ba chia no no ma gini nsam nhira na ye timidia ye adwuma no senia esene ye fata ne bre ne bra no ye bedi chancellor chi na wabebu nkonta e dia kire nana me nso me ameka say me ne register meti university within the Andrews Kingsley Doku enti nana manuato medase manuasi nana manuasi medase nana ye banso ye de ye hamper ene nana no ankasa nso bo mu ade nana chia me bo mu ade ena nana ahenkwa nso ebo mu ade ya yedi ebe chia nana yedase Chancellor ekwan wo se bibi kakra wo apesa wo kan Otumfuo chairman Yankopon ne yeda na sekese ne asida kese so ne de ma Otumfuo sanse bra ne ye pe charter na se de omudi kan ye no edi gwanto abre Otumfuo se sa school pon no a eda ho no private universities ye wo Asantehemaa ne di kan bae mfie adwunum ne akire ni me me gina ha me ye students ye de o mo sha ase ye no ba ko ne me na anyini abedronia edrui ye kan no Otumfuo ampoponeti otaye chi bae ye first yi otu no ana kom hene sabuache ma na betaye chi yenim se betumi akonkan ya yeso okan ye ho ono anyi Otumfuo keke no oye o san ye chancellor nti ono obekere me kwan bize me ka se me nye chancellor no ase ma me kan se me Otumfuo no me ye chancellor me so me ko ye chancellor na me ye ne sen nanso me wa re shemu se be nana Otumfuo ye chancellor ide e kire so paso ameba ho na obekere me kwan enti ye be koso assense on koso ntaye chi na school no enkonkan nchense na etie no na ye nkoso nya adwuma emfa share sante man ne Ghana man animonyam that's you are Mr. Bru Adaroma wa school Christian Service University penifo eda no na gina ha yi Adaroma o mo se school yi unti na oba bie wa futuo wa kwankyere na akurokuro mu abepem sabre na Adaroma o mo se ebre o mo firi ase no na o mu ti hye sebe Cape Coast ene Adaroma Legon ase no mo pe sebe tumi krata be mo ma di o mo ho na eden o mo de betu wanim o hye o mo bosa obedi ho djuma Adaroma odwa no tu mo busumi nsia pepepe eno mo nsaka sebe chata no ane o mo ade o mo ho Adaroma edi kan o mo hye ho fa wa ma wa kom hene safoboache ekosi anan ekogina wa tutuma bibia ye kama eho aseda o mo so mo ntimi mfani ene o mo gina ha o mo se Adaroma
saa bere wɔn anya mpanyinfoɔ foforɔ ɛyɛ wadaroma chancellor ɛna afei council chairman ɛna vice chancellor ɛna afei mpanyinfoɔ ɛka ho nyinaa ɛnɛ wɔn nso mu no bedi adeɛ na wɔn afa akonnwa yi so ada wɔn nyinaa ɛde akyerɛw wadaroma utu wɔn fo na wɔhyira wɔn mu a dwuma a wɔde ahyɛ wɔn nsa wɔn di no biribiara nso atumi ayɛ kama. Chancellor nso wadaroma yɛde maa no kakra a wɔka ne sɛ ampa bɛsɛ mfie aduonu ne kakra ni ɛna sukuu yi baayɛ aduonu mmienu yɛ mfie aduonum ni ɛna sukuu yi baayɛ yɛ wadaroma ɔno mu ɔka wɔn mu a ɛde wɔn firi aseɛ no ho a ɛhɔ ɛne ɛtetee no wadaroma ɛbrɛ ɛhyɛ n'animonyam sɛ ɔmɛyɛ chancellor wɔ sɛ chancellor panyin sɛbi ɛne Otumfuo na me deɛ meyɛ dɛ yi nso ne nyinaa mu ɔsɛ wampa ba deɛ ɔka ne sɛ wɔwɔ deɛ akyire so ne pae sɛ deɛ yɛ deɛ a ɔbɛba wɔ a nkyɛn na wabɛgye ho akwankyerɛ ne afutuo onim sɛ wota n'akyi a chancellor wodie ne bɛyɛ deɛ ɔka ne sɛ wadaroma kura wɔn mu na kyerɛkyerɛ wɔn akwan na tenetene wɔn mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sukuu no nso ebɛtumi afa ne ntoma pa ɛde afira wadaroma na ahyɛ Asantehene animuonyam wɔn baeɛ a wɔn kura wɔn nsam hampa yi ɛna wadaroma obu wɔn adeɛ ɛna wakyɛame ebu wɔn adeɛ ɛna ɔhenkwaa ebu wɔn adeɛ sɛdeɛ Christian Service University panimfoɔ yi wɔn baeɛ a wɔn si ɛno na eburu Otumfuo ɔde mo ase papaapa. Nananom, Omiempre University for Yampri Wanome, Yampri University for Joe. Kwakuma, my most reverend, sir. There was some movie I ye. Joe. I can be a ye. Joe. And you answer our quay. In himself, school no better to inform you. Professor Chancellor said Otumfuo said no. So no, not at the war. The old session be a number of won't a ye. When you know power, although 12 I didn't know a brown. When we said ne, a side we are showing, sir. When we be any more, neither no one can say they are breno. School no IT or no account who be near the chassis. Wow, be the chassis. Fabrain, I wouldn't him, and I never drew say into one sound for her mind. And the bedroom, I wouldn't him. And then the mention there is I was at 2 the school. No. Kwame the Minino. Bibia, what do you when you have a permanent? When we say about our trainer here. Okay, one coboa, no school, no some pajama. So we never couple, I'm going to tobacco, I am an vice chancellor, so Manaquaba. None of vice chancellor was on Maquaba. In a changing in our near dear swallow. And I feel boy a man and I bump in for no money. And if they are sorry, no, I was a woman for a good touch a woman. Now, Bob Bowman, we could son is a on a register there. I told only Bibia as an a chama, but a chama, but Ned Quacunia, the name Aquaso, and enough for a company. Register, I told Bibia, school in Camp Cross, school in Sabi, Biano, which was an a chama, Chama baby, we now go see Chancellor. So, I'm a pump. I am an Nipe German, medium, where she must school, no baby, be a bon. So, the only more damage any dear. So, I wish you move. So, school, the other no. A bacon cast and said, be a net away. Yeah, not the woman bed, the massacre of alcohol. Say, my baby, or no, I will do to the number. I will school was said in the aircraft. Say, Awukudea, dear Africa in Namodiaba. The show school mother that was a Shamo Cosa. Now the Monkey, the other Shamonsano, and the remember Asantehemaa and the Ghana-Barbados. You are the mass of Papa. For Chairman Bafo Kwame Kantan Crench in Asantehene Kasafa Nimono, Most Reverend Professor Asante, Chancellor or that Christian Service University ano and what they can coach Asantehemaa or Niera aiding Comono. Santehemaa say
o gidi woni mu sɛ ɔbɛda sukuu na no de sukuu ni betum pon na ɔno Asantehene ɛbɛbɛ sukuu mu hɔ abɛhwɛ sɛ de tie Otumfuo sɛ nipa ɛka no ho no so mmoa no na sukuu no ɛnyɛ kra bɛhwɛ ɛwɔ mpuntu ɛkwan so Asantehema wura sɛ sɛdeɛ sukuu yi tie sesei no ɔmo abɛkyia ne sukuu ni betum pon akyɛn sɛdeɛ ɛtie no enti mpanimfoɔ a ɛkyia yɛwura kɔtɔkɔhene no ebi ɛyɛ vice chancellor a ɔno bɛboa yɛ papa ɛwɔ ne dwumadie emu yɛde kan de ne din ato dwa ama mate dada ɔno no ɛwɔ hɔ na afei registrar wura Andrew Kingsley Duku ɔno nso ɛka ɔno na ɛkyia yɛwura Asantehene sisi a registrar ɔda Christian service ano owura Andrews Kingsley Duku ɛna akyia yɛwura mpanimfoɔ ɛkeka aka ho no ɛnso ne gu so a ɔmo kyia no obi te sɛ lawyer Kwame Boafo a ɔyɛ lawyer panyin paa wɔ Asantehema mu a ɛsɛ wodi ne dwuma ɔno na yɛ University Council Chair ɛwɔ Suapɔn kɛseɛ no emu nti mpanimfoɔ no abɛkyia yɛwura ɔmo gu so a sɛ bebro ɔmo kyia yɛwura nyɛ obiara na yɛmaa no kwan ma no kyia Asantehene nsɛm wɔne aka ne bɔ mu ase akyia yɛwura ama Asantehene de tɔkye sɛ ade bɛtɔ yi ama yɛwura na yɛwura nso akɔ so ahyira wɔn Ɔpemso TV Ɔpemso radio na ogu so a w'ani hwɛ na waso tie ade a edi kan yɛ Awukudea edi kan ɛwɔ afi mu ɛna yɛwura Asantehene atena aseɛ no Otumfuo sɛ tu nyame kɛse Asantehema nyinaa wura Asantehema bɛma kuku pegyafo ne nkwa so afei Otumfuo protocol officer owura Asahene ɛbɔ nipa edidi soɔ no nso ana nnwumakuo ne akandifoɔ edi soɔ na mmɔmɔ nso aba na mate sɛ wabɔ yɛnuanom lodgefoɔ yo yɛhwɛ deɛ edi akyire no akyire yɛbɛte ho asɛm Otumfuo chairman yɛbaha Otumfuo ankasa ne nananom from District Grand Lodge of Ghana English Constitution afi foforo yɛhyɛ ase yɛnya baha mekyia no nti yɛsɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛtwam abosom no atwam ansa yɛaba nti deɛ yɛdi kan yɛbaha yɛba bɛma no afihyia na yɛawohyɛ no happy new year na yɛtua so no many district grandmaster for the District of Ghana na matra so 10 years yɛwura the 11th year na do time a ɔsɛ megye ma home na nipa foforɔ so ɛbɛtua so nti ɔno a ne nua ne n'adamfo His Royal Highness the Duke of Kent wɔyi Westro brother Reginald France Oji aha sɛ ɔmɛdi manem nti mede naba sɛ mede no ba bɛkyia Otumfuo a ɔyɛ yɛn panyin na yɛasrɛ ne mpaebɔ ne blessing ama no sɛ edwuma a meyɛ no nso ɔmbɛtua so nti yɛbaeɛ a yɛkura yɛnsa kakra 2 crates of wine ne a bottle of whiskey yɛde ba bɛkyia Nana Otumfuo. Thank you. If I were to meet you in the move by Chapakra, I'm address. Open now, or the betray around. So you can crowd how back and quite out. Otumfuo charming. But as a pass and Yenimiamba, I bet you me prepare Otumfuo. Say, Ejuma na Nadamfo, our London, the Duke of Kent, most watchful master, or the Amamino. Beba Bessuan, when you ho, I bet 10 in chain, a boncomo. Into Midana Sepa, Sir O Jimmy, into I will not disappoint him, and I will work very hard.
Mira misu ebru adaroma wa logical adaroma wonim ne omu na sɛdeɛ nhyehyɛ ne teɛ no wonanan na sɛbe na ɔyɛ pɛ na ɔda no mfie du ni ya ɔde wura ne mfie du baako mu adaroma sɛdeɛ mo nhyehyɛ teɛ no eduru baabi a na ɛsi ɛsesɛm ti sɛ yɛasesɛm so a adaroma ne nyinaa ɛne wa wɔn ntumi mfa ntena hɔ sɛ ɛba ne yɛde bɛkyerɛ wo adaroma wohyira so sɛdeɛ ɛbɛyɛ ade wɔn yɛ bia bɛyɛ yie ti wonanan ɛna adaroma yɛde tumi no ahyɛ ne nsa foforɔ ɔde ne ba ɔde na bɛkyia wo ɔbɛgye wo nkyɛn futuo ne nhyira akwankyerɛ adaroma sɛdeɛ dan nyinaa ɔyɛ ma wɔn ama ne tim kama no woyɛ bi ma no a ɛno nso atumi atim kama wɔnana nso yɛde ma no wɔsɛ yɛn n'ani gye sɛ adaroma wɔnyɛ akwanya ɛwɔ anim na adaroma ɔno onim biribiara ne nyinaa ne wa dan ne dan nyinaa ɔsɛ ne nan bɛyɛ ntia wɔn nkyɛn bɛba abɛgye futuo bɛba abɛgye akwankyerɛ na ɔsɛ nyini ma wokurakura anim a ɔbɛyɛ adwuma no ama biribiara yɛ kama wede wɔn baeɛ a ɛnɛ Awukudea edi afei kan wɔn sɛ wɔn no bɛdi adeɛ na wɔn afa akwanya yi so na wɔn ada wɔn ho adi akyerɛ wɔn na wɔn nana nso akra wɔ sɛ ɔkɔgyina home nti wɔn kurom nsɛm broni nsa ahodoɔ yi adaroma ɛno na ɛnɛ wɔn de bɛkyia wɔ ebu Otumfuo ɔdum ase papaapa nananom wɔn alɔgyefoɔ yɛmpene wɔnom yɛmpene alɔgyefoɔ ekue deɛ yɛnkamu asɛm gye sɛ wo a woka ho yɛnkamu asɛm gye a wo a woka ho no bi DGM ofiti ase na ne tiri fɛfɛɛfɛ sɛ ayɛ adwene koraa ɔkɔyɛ komigye mu yi fiti ase na ne ti tuntuntuntuntuntum deɛ na sɛ deɛ ayɛ adwene koraa dwumadi a ne da no so ne so na wayɛ so wayɛ ne yie papaapa apa na nɛ waso nokuru neɛ deɛ wɔnkɔgyina ho wɔbɛsa ahyɛ mu ayɛ adwuma saa ne sɛbe wotra nkyɛn no wasa hwɛ na waboa deɛ ɛkɔ so biara ɛna na deɛ yɛma no akɔ aba na yɛhwɛ mu no ɔno nso na ɔfata so wɔtoa so ne hwɛ mu no wo na afata ɛde ama wɔ awerɛhyɛ mu nso so wɔbɛtumi ayɛ ne kama ɔsɛ ɔwerɛhyɛ mu sɛ ɛde ahyɛ wo nsɛ yi wotie futu a wobɛtumi ayɛ ma no ayɛ yie mmoa biaa ɛwɔ sɛ yɛde boa no bi yɛde bɛboa no amana ayɛ mmoa biaa sɛ de boa wɔ no bɛboa wo bɛta w'akyi alɔdekuo no apagya ɛduru aborɔkyɛ hɔ a animonyam no ka yɛ nyinaa nkyɛ sɛ mehu sɛ ɛnya ha nko ɛduru aborɔkyire a ne nyinaa de animonyam ka Ghana man nyinaa ɛde efie nam ne yɛbɛdi efie ekuo mu nkɔmmɔ nyɛ ha ne yɛbɛdi ebi deɛ ɔkare kyerɛ wɔ ne efie na ɔno bɛdi nkɔmmɔ ɛfiri ɔbɛ adwuma sɛm yɛnka no abɔnten kakora mmɔ ha obi ahu mu nsɛm biara nti ɔbɛyi ɔma ɔhyira wo na ɔbɛfie a nsa ato so no bibi wɔ hɔ biara no ɔda hyɛ wo den ama ɔtumi ayɛ ma no ayɛyie ɛwurade wase kɔne ɛwura nkyea ho Otumfuo Chiame Bafo sɛ kwa mekantankranchi na motie no yi lodge pani a wawie ne dwumadie mfie du baako ni no ɛna akyia yɛwura kɔtɔkɔhene ɛna lodge pani foforɔ a ɔno na ɛbɛda Ghana District Grand Lodge of Ghana ano ɔno nso na akɔkyia yɛwura kɔtɔkɔhene no enti mpanifo ɛka ho no bi na egu so asɛbio wɔn kyia yɛwura Otumfuo no Otumfuo sɛ lodge yɛnkamu asɛm enti o gidie sɛ owura yi a ɔmo de adwuma ahyɛ ne nsa no ɔbɛyɛ ayɛ ne yie Asantehene se ɔba ne nkyɛn wɔ fie a yɛgyina ha a ɛdi kan yɛgyina ha ɛwɔ immigration din mu na ɛtɔ so mmienu yɛde nkra kɛseɛ firi nkran yɛn mpanimfoɔ sɛ wadaroma yɛba a yɛnto yɛnkyia yɛwura ɛma wɔn mo na ewie deɛ nti a ne titiriw a yɛbaeɛ ne sɛ yɛadwuma a yɛyɛ immigration ebi bɛkɔ ama ebi aba Asante regional commander last year yɛbɛto aba ne mu na yɛsesa no ɛne yɛsesa no ɛna yɛn panyinya baako nso aba a wabɛsi na nan mu na sɛbe ɔba na wambɛkyia yɛwura na wamɛgye ne nsɛm nhyira a na neɛ ɔnya baabi ntena nti yɛbaeɛ a yɛn ansɛm tiawa ne sɛ yɛn panyin pa Asante regional commander waba ne dindi deputy commissioner of immigration Fred Amankwa
Obaya, Obase, Obedani, who the Achte Yura, now I didn't say Mushra, the Juma, Yadiaman so on Yenso, a Timi, Akoye, into India, but the man no so Aka, the India, Yabae. What I was saying. Yura, Otumfuo Chame. Yasem awie tiawa. Edikano, se no ka den chiafri e panyi kase ho e de bramo. Na yesa beje Yura nsam nhira na yatimi asoma Asantehemaa ama bi ato Ghana man. Immigration ya adwuma no embre bebre no ye ne ahemfudi nkita ho pa na ne omudi nsawo so. Enti se ya ba Asantehemaa mu ha so a ye ntimi nka se ye tiatena na ya adwuma no so ye ntena faako. Enti mra kakra bi e wona se beda ye ho adi ne ye je Otumfuo nsam nhira. Enti ye damase se mwaje ye ne na moni ye di adai na ne kura officers ya mini omo bae e no mo sasui omo ye bebre ma ne mema omo gina ha ye gina ye som Asantehemaa ne kura ye kita nsam whiskey adaka baako red wine adaka baako na Otumfuo buamade na nanum buamade achiame buamade akrachefo buamade ehenkwa buamade sinitwafo abrafo security for na atwenekafo so buamade akra yebeka edamase Mira Misu Ebru. Adarma Nananwe Asantehemaa immigration adwumakuo. Adarma almost a dikan, omo de nchia mu oduro efiri nkran omo pani pa ho so omo emfamra o se o chia pa. Na omo so omo dwumadie no ebra no omo sesam pani oda no kwa na foforo aba. Afra se ebra ebeto aba ni mu na pani o ho no ko ye na edo na amankwa ebesi na nan. Adarma omo so omo ntimetra Asantehemaa nya adwuma. Wabromo meda omuhadi enchrew tinne Awukudea di afikan omse yenkoi yenkode ho adi nchreura yenkogine nchenhira na efutuo se be ya adwuma ye bia bekoso tuna na amankwa mpanifo aka no ho na wadaroma odeda omuhadi edi kire yi nana se wadaroma waba so obeda ne ho adi akrew no abejo nchenhira akwankyere na efutuo usira na de oye bi onimse ebi yi na ono abedi ene Awukudea nso Baya wadarma se wine adaka whiskey adaka wadarma obuamu adie wachiame obuamu adie nanano obuamu adie akrachifo obuamu adie ehinkwa obuamu adie abrafo obuamu adie atwenekafo obuamu adie wadarma onana amankwa on immigration panimfo baya de omo no de bedi ade ne nebru Otumfuo de mase papa Nanano, Mumiampre immigration for ye. Yampre one man. Yampre immigration for ye. Yom. But you know about two sons and one pass and men or one papa. So the so say, when you are number 2 on coming, so coming in our home, come on, one, or you didn't have a family. So, with my this opening, I come home, one more, and let me remember. Yom. So the actual I know someone penny dear. Now someone will come when you by you the dear a broom or more. The beer wouldn't be an almost natural. Yom.
So they want to know Penya down on the other form of the or they would this is before Moba, we do one side of the Ecoso. So the answer is say, Wabua, and then there's my Pijao, I'm not the way be as my repayo. So somebody the kind of say, she said that migration, no, then the penny on the tears here. So migration, and some about the rule, Mamma Fredina, whom you are power moody, everybody has someone, sir. Since they debate to quite a migration, man. Since that's the airport, if you pay more, you see it, we will deliver bank. We say, we hope that's so quiet, there be. See, you might be a home, I must say. So, we do our more. So, we want to do no depending on answers. Or sister, we are trying to know Asante, what we did here. Yema, they were catching the page in the Monday rule, no one who would be a monster. So, more papa. So, they would do the same. Now, what can I say? But I said, Menqua, Udum Pamfudina, Kabum, Sadeba, Omina, Suntawachi. And most of them can say, Sabia da Manua, or the mere Munina, the Munimbi of Fantanachi, that's a video you piano. The Munana bar, a coming in a Nakagana mine. It was what was Omakaba. Otumfuo chairman Bafo Kwame Kantan Clergy and editor Asantehene Sabre commander for Obano na sale 2 year no dada no na chia year wi ti wakoko to Asantehene magine semunhira afi empanifo e ka ho no enyina na e ko maako akochia no na de efe wo mu ne se oduru animu a na watwa Asantehene pruse ansa na wachia year ansem e kire tumi akotokohene wo se de esi dimu na esombo Ochia Asantehene wie so a na afi wasa twa pruse yenu aba so odi wo mu ba ye na wachia yewura no owie ye no mo hwe se Osei twa pruse e kire se sahene nyina no mu himpon ene Asantema nyina yewura okintin kanta fentemfrem akuma kukuruku a wogi gigirim na abrempon ne akonyene so abone brim Asantehene nkwaso na Asantehemaa nkwaso na nanom nkonwasofo nkwaso Otumfuo Manhyia nkwaso abrempon nkwaso na Asantehemaa somfo nkwaso Otumfuo TV ni radio nso enkwaso enti omuguso mutwa Asantehene pruse efe pa ene ade a eye Awukudea dikan ewo afimu Hilltop yenuanmo a omo Hilltop Otumfuo TV ni Otumfuo radio for no mokasai Hilltop Executive Fitness Club Hilltop Executives Fitness Club omonso ena ebe omo ashefita omato santene omonso bayura kotokoyene ho abechia Asantehene ope baby akumase amanfo asi dam papa edimu a Hilltop eno no omomrante ene akandifo na sebio omo edimu a omokochia yira no omo ba bechia Asantehene Asantehene amana de tochen madama we mu ya ha yenkra ne boni eye Otumfuo nananom ana yaka ye ho abom ana yate fitness club na sebe yentimi nye afuo yengase ma Onyankopon ehum once I wo Asantehemaa mu na yedi adwuma wo kumase ne de na wo se e ba na ye beda ye ho adi kire yewura se be ya ote ye nka ohun se bi adwomboni bi ne kura ye na ono ankasa ne nkoso ene Asantehemaa nkoso enti ana ye nyina yaka ye ho abom enoto no adoso enu ntini ye nyina ye ya adwen se be ka ye ho abom ne ya tenetini ya pom ye nya ahoden a yewura eye bibia ye betima ka ye ho abom
ababe piano na edi nkunimdie ene animonyam abra Asantehemaa nti madaroma simu ye heavy ya na yimkra no bone Hilltop Executive Fitness Club 24 years eba nya babeda ye ho adi e de akire ewura de etoso biem ene se nyankopon ya adomo a meminda edi animu ya ana ye bie ekuo no ano tinye befa ekwa we sei so e de aka akire ewura na yasa de adesrede atu nanim ese so far no ye mpanyufo a omodam ye interim executives e de ibeda omadi nanso ye life patron de yenya enyi bi ni nyina ne se yewura wo hono mu a yentimi mfiri na chi emfa nkonkoma obi biara na ye de adesrede ataato ese yewura onye yadom na ne nananom omobu ye chidom na omo ye life patron na onfo ne tunsumpa no enkata yeso na yedwuma ye die bia no enye nkoso enhya Asantehemaa no nyam eno enti na ye baaye yedom ase na mcho mesre na meyi mpanyufo a omda yanimu no pato ye chairman I so far ye yinu no Mr. J Kofo bato na bedi ya chire opanyi Safo ye secretary Emmanuel Esuakon bato ena ye founder onu na ekuo ne sini na so ona TV bia yewura wono ane nana Kwame Amanfo na Atasmanso Madaroma onwa ene ko ni sini na so na ye founder ana ye mpanyufo so ye form patrons no ye yiwo so far omutu ye fo no onwa ne nana JK Ajiman ene da omano na Mr. Edubofo ana opanyi apia mpanyufo imiensa ene ye patrons nisine kan no Wadaroma ohene ye baaya na ye nantese no na de etwa to okra no ye kura ye nsem Snap adaka whiskey adaka odwanpa otuadua ena Madaroma ohene ebu amu ade achiame Otumfuo ebu amu ade achiame ebu amu ade Otumfuo akrachefo ebu amu ade ana Otumfuo ahenkwafo nso ebu amu ade na ye baya ye nantese no Mesu obru said onananum adoma ese no so adoma ebru nananum makomo abomu sa de baako anana okofa farbai adoma ebru atas ma so ade hie baako no adoma odisa wunyina aka bomu se mo baye sebe obodin sebe ya dan de nyina no adoma ebru onanamu omunyina abobobra obia kutere djuma kama also there be Asantehemaa say be come mu na bibo ya fa beta yero akira na nye omunyina kama bom sa de baako na so mo putu mo promo a de obi to sinu no o ma pagya no se be ya adu me bumba bo mo bo no e be share se be Asantehemaa no monyam enu na situ mo de aka bo mo de aye a me de yiko bi ano wo se be aye Hilltop ho no mo a wa sa ase a se be do ma atwa ne so hwesma wo adu mo bru ena ho no mo ti a fa nyina ti so madan kama si wadom ebru omode eko ne besu na so so be eko ne ja na wadom ebru da no ama wo na dan nyina no wo hia so be mo a sensa fro wo ma beta wa tima bibia wi no awie peyo wadom ne na no nyina ka bom se ye ba na aba be da ko ne di akire na wa eko ne ja na wadom ebru tintiri wo mo na wo sira ka wo so a mo nananom mo me pray keep fit for also life photo no wasom waje obeta to be yi osine mo de aba wasom yi no inshallah da mamu nyina na chi onu mu di nkomo na ho de mo asa obeta mo chi nyina enti kofa bai na na ofratas maso enu bani fo da no mo be cha yura na me da obani ba beta mo chi bia we bia we pe yo
akufo ni nua kuma no ono so na achia ene mpanifo ekeka aka ho nyina no omo na echia no nti Otumfuo omo de adesede to Asantehene nim se omo pese yewura be life patron ama yewura ji atum sampa sebe ono so ebe life patron ama omo timpanifo edaku na no na echia yewura Kotokohene maako no fe papa enimonyam hye se bibru na ye Awukudea di kan yi na Asantehene na no mo abechia yewura Asantehene na omasre yewura se onye kuo no agya Asantehene yewura so agya atum se ono nso ebe ye kuo no agya fe papa yenua Maxi the car dealer Maxi enso company fo a wo eku no mu eho Asantehene yewura nkwaso opimiso TV nkwaso nananom nyina enkwaso Asantehene nananom nyina nkwaso ye manananom ade tochen ade nto yi emfa ma yewura Kotokohene ade nto yi ma Asanteman na ade nto yi nso ema Otumfuo nananom nyina omodoso papa emrante ne mabawa abobra ebra esi won ye wo hilltop ena aka won ho abomu a wo mo atikuo no se de yenuanom bi wo East Legon na wo nso East Legon Fitness Club no saa na Kumasi yanso ye hilltop Fitness Club omo achi awie fe omu nyina ni mo ye sere obi mu guso omu bo mu asechi ayura emu ma ne mema ne nipa e ba ha no etwamu be ye wo ha omu nyina wo saa ekuo yi mu se wo hwe ye krata no so a de aka echire no nso enche yewura Otumfuo achia me be frɛ GCB ama omo nso aba Stanbic Bank Sika krabia no nso mpanimfo wo ha ombema yewura Kotokohene ade toche Stanbic Bank GCB omo nso mpanimfo nti omo na yabo omudin a enche ombeba begina yewura anim na omo do omo na ato Asantehene achia me anim na omo nso de ato yewura anim me a me di dwumadi ho chia me a mekasa da se me di de kwa me ewu animfo kokodrofo enche Stanbic Bank for so Stanbic Bank penny abdu ha anti obekasa ye ba ha ene Awukudea di kan a Stanbic for ye ba bedase ye frame ma ko afaji no me Frist Stanbic Bank me jam penny fu nyire enim e be da Otumfuo ase na kwan kyerɛ ɛne efutuo ɛna ama adwuma ne gyina wɔ sɛ si ɔfa Ghana bebia a wopɛ bank ɛso paa yɛbɛka sɛ Stanbic ɛnyɛ Otumfuo a anka yɛntumi ndu bebia a yɛdu no na asida ne di kan de toa so ne sɛ yɛbɛgye nhyia ɛsan bɛsom yɛ because your shade jumana your papa na no Otumfuo ono no crying inti na ye baha Stanbic Bank so ye nim say your bank ese so ye ne banks aka so e collaborate inti ye wo ha ye wo GC before omo na yen e together after ye no on be kasa Otumfuo chairman mpacho ye buy so ye nyanka be ku bank be nyina de aba ye de ba enso as a day was ye de ma na no Otumfuo de wa ya ma ye nti ye buy ye kura adaka mienu ena ye kura na no Otumfuo ko amade ye kura na no Otumfuo chamye ko amade ena ye kura na no Otumfuo ahenkwa ko amade ye de ne nyina by say de ba beda ase eni nti na e wa ha ye da mo ase GCB for no Otumfuo chairman yes we free GCB tetene yes free Ghana Commercial Bank but after some time na ya be GCB Bank yes we buy ya ye be man na fishiapa e be chia no na anka no sanka ya badada but time the ntimi ama and then they take advantage of Awukudea ne abechia na de to aso nso ne say me introduce ama Otumfuo ne nana Margaret Obimpe emso nim ne dada
Say, I don't know, GCB, General Manager Personal Banking. And me introducing so Ama Otumfuo. Now, if they try to cry, any you buy a cry, a hamper kakra, I have Otumfuo fish yapa, until you buy a Yamanian. Maybe I'm so bro. I don't know, Nana, my bank, my 4 bank me, you can Stanbic Bank and a GCB bank. Now, study Stanbic for Kasa, you know. Omuso adara ma bangi ebe bangi na ni na ani wa ofutuo wa kwankyere unhyira ode ma wo mu ama enne bangi no aye kakraka na ho aseda de omu ntimi so omu ka so mbedo wase a adara ma se pagya sabe bangi ni na abakra enso aseda nyame pa eno mu sre ma wase tena wo saada ma wo mu ne koso kurekura wo mu na omu ntimi mfo aseda ni omu se aseda bangi for penny for a can what touching us what arma as that and on far emrewo. Now, Madame Music Bangi says a good Kuntapa Ghana, how open bangi can see a pair such a bangi be a Stanbic bank. I'll bet me didn't say in the waka. Never saying in our so Adarma, a wawa country, and it's a bit when I crook Roma at Miamana Bassa. Into Asada Casepa, Omoba ne. Sir, Awukudea di African, Omanu Obedia, almost Omukromusem, Adakai, Mienu, Adaroma, Obomadia, Wachame Bomadia, or him Quanso Obomadia. Sana GCB for so a Casampa, Omubang and Senyawa, and Kabangi Bikranki Guyache, Uno Crow Mumu and Nebangi, Adaroma, Edasu Ejran and Asu. Omu up a quine, so Baba Sankomba Dada, Nansuana Quam, Omse Debi, and now Awukudea di African idea. Ye jabom kure beja ne akọ na ye de ye ho akọkire yura na wonana yin so odaro mama fa kwanya yin so adanadi ede natural strong kokora odaro mama so se nom no bedi Awukudea omukrom nsam hampa ya ye kuri hu yin odaro ma no so de omunu de bedi ade ene na buru afi so mu ofisi apa na tena hoda ma omu ne kurukura mu sa Otumfuo odemase papa Nanano, Omiampri Bank for Yampri Wanume, Yampri Bank here. Monkona Eurasham. Openipa wada Stanbic ejuma nano Ghana henyina na echia yura no owura mauku na echia Asantehemaa ose ode aseda na ebre yura kotoko hene bank ne bitumpon a na Asantehemaa nyina yura Otumfuo se tu ne mbodembo na futu na kwankyere na ma Stanbic sikakrabia na duru ba bia aduru no ti oda yura se de boamu ade ene sebe de keka ho nyina so aka ho a oba enyo omonko a omunu nuanom Ghana Commercial Bank a na yefro mo GCB Ghana enso ene ka ho a wose bibru omo baaye ena omo so pani ba ko a bank Ghana Commercial Bank for you know ye maami ya okoto Asantehene ne mu yi omo da na di kire yura achiame ma sebe maami bimpe mu ono so sebe ode no kire Asantehene nti bank ne mu penfo nkaye no na egusu a omo chia yura Otumfuo chiame bunsu abodin se guba omonso mra emema yura ade toche ti yehu se guba mpanimfo no so edi so a omoba abigina yura ni mu no omodo omonantese ato Asantehemaa na se Otumfuo tukwa ko Barbados Otumfuo protocol officer na Asantehene eso eda omo ti se mu ho omo ha na jentia omaba no ka ko ye se ajiri konfo num Otumfuo achiame ene ye baya enye boni na emise November ye twemu last year yewrade eko Barbados na ye ba say bedana se because the sea wo Barbados no and sea da
last year, MRK 400 years since the British captured Barbados. And 400 years later, the Ashanti king came to Barbados. Na mebaya, I didn't come alone. Meba say yebeda Otumfuo ase. Na minkwa mintimimba embeda nase. Mede mebo chair ye friend Yvonne Abapoku. Osanso ne King Charles ene ye dwuma ewo UK. Mesanso de the CEO of the Ghana Chamber, the president of the Ghana Chamber of Commerce, and Mr. Abbas, Stefan. And then Yaya accountant, Dennis Teria, our free Kumaseha, and also any nearby. Enti yakakra ne se, Nana Yedawase, Yamin Shrao. The impact that you have made in Barbados is so huge. Yenya phone calls are a month for Esu. So really, the Ashanti king came to Barbados. People are now looking at their roots, how they can come back. Into the impact, it's more than anybody can think of. Into yebaya yedase. Emese meno yankopon Yiadom metimine Otumfuo ko Memphis da. Yasanswa ye Akweside ewo UK. Ena yasanswa ko Barbados. Ye Caribbean for na omo ho to say obia pese oba back. Ye first time in history, a flight, a free Ghana, ako Barbados, ye. This year, some pese yesra Otumfuo say, this year no, ye pese ye invited the prime ministers of the Caribbean, no more ba Asantehemaa, no more tie the history that we have here, because it's been so incredible. And so we just wanted to say thank you. I'll give it to my board chair to say a few words. That's it. Nana Chiame, Medamunase, Nana Medamase. Yebaya and Diniboni, Senior Guba founder, Akusia Danteka, and one no. Na me see my Pemry, na membrantimia last week, na me free London, a buy, sem babichia, na mawedana nasin so. Na de anana my dear, I am my dear. Chese, yen to me and nanasi with your presence in Kwa. Dear impact of coming to Barbados, I had done an abidru Barbados, na mean so me wo the other airport a me share chartered flight no. Nana da Roma, omunkai, omuni mo mwechi, cry and elmo frefrain say omu pesomu home mwechi. A beden and another in start for musu ish Rome. Intino, the impact of this trip to the Caribbean is significant beyond what we can even imagine. Senya dentaka no King Charles the year Juma ewo UK. Many are him for year Juma, Nensu yen hine nana diana naye no. Mi hu bida. Intino, asida kese near deba nana nyamishra oma unkwantenting. Na koswa abuai. Medubema Abbas non swakasa. Otumfuo na ayemfo. Ye pese ye da na nasa. Da na naye esoeni. Na me de mema report kakra. And I'm saying me president of the Ghana National Chamber of Commerce. We call a signing agreement between the chamber. We call a signing agreement between the Chamber of Ghana and the Chamber of Barbados. Senebeya, Ghana, and Barbados. Ebedi Igra. The free Barbados by the Mayan say, Makwaku, who the CEO of GEPA, Ghana Export Promotion Council. Senebeya, it bit me establish Ghana House, our Barbados. The attention say, Sene bit me Ghana produce near the Aqua Barbados. Now it me I started trading with them. The Tosso so say, my in Kitawa, the Bishop Foreign Minister, and I face so some of the airlines. Sena Yebeya, I bit me one flight to Barbados. Nini say
na menti aseɛ sɛ mepɛ sɛ mekɔ obi man so na sɛ mekɔ obi man so ansa makɔ ne man so na ɛntene ma me nti ne nyinaa yɛ nhyehyɛeɛ a yɛayɛ na ɛgyidi sɛ nana ɛnam wo influence wɔ Ghana man ne amanson nyinaa so wode osunsum ne w'asɛm ɛta akyi a deɛ yɛtu yɛnan mmɔ sɛ yɛyɛ no ɛyɛ a ɛbɛyɛ nana nyame nhyira wo na ɔma akwantenten nyame nhyira wo Nti yɛbaeɛ a yɛde box of schnapp ɛbaeɛ ɛna ɛboɔ mu adeɛ nso baeɛ ɛna yɛsan so ɛpɛ sɛ yɛkyerɛ newspapers a yɛbaa mu a nana wɔ mu ɛwɔ Barbados. Every single day a nana wɔ hɔ no, he was in the newspapers. Nti no, this is glory to not just Asantehene, but to the whole of Africa and the world. Thank you so much. You are Monsieur Bru. Odarama said, wow, Nana, Denta, Onina, Uniano Momusini. Said, Dick, I asked the case here, Pa no Mujina Hanoma, Omode Bro. I feel trail me, Odarama, wish a woman when I'm Cassia, or Brer Bar say, Odarama, will be due when him a Barbados. So Odarama, and when I'm Cassia, a beansy da, no Odarama, are you a muffe a broso? And then no Mabaso Mumba. I bet Dawasi, no one said the Oyamono are so many papa. No Mr. Barbados, I'll call in Susan so the Abano, Adaroma, a duchem, Adaroma, a swabapa, a massa being between Otumfuo, the Tiabefo Mufri Han Moko, a fair woman who munchi, Omugu so fresh and a bed and cranny and Yakwai Akofie. Na Fenia who's a sampa, your hene, Eofie. Adaroma, now don't start to almost a moment so Sabi Umura, and no any aba aso na said the work and was best in fear a hanani ena British sabi omudo munsa to Barbados so efa omu enomu no na sam fear na enu na won sabi eso ya na won sabi we dey call Barbados na just akoya ade esron kokora na akoya nka dum sronko a nam so a sese onananum nyina esu epe kwan se omu beba fie wadarma onana aba ono nso oni wa sabi wa de nyina Prince Charles na ye adwuma o UK ono nso wose oni na nanoma ye adwuma oni hemfo ye adwuma na emom ebra oben wo na ko Barbados die wose wo de na ye dutwamu a ebi ensi dakora ni na ho aseda na wa ba se sabi omo de bro se ni monyama wa hye wo mu no ebro so na omo e science rese wadaroma afia yesi mu die ombehwe na Caribbean nkura asabe nipa tuntum dɔɔso ewu mu no omu aman mpanimfo no omu afro ma moma baha sabe waba abɛkyia wo no ma behunu sɛ de fie amamre ne amane etie sɛ de ahini esitie no ma ba betie abakɔsɛm nso afiri fie ɛno ne ade a omu de esi omani so afi so mbɛyɛ onana nso a wo Chamber of Commerce so adarmo no so ade a okosuaye ɔbaayɛ watu ho anamɔn sɛ kwan bɛ ne bɛfa so de mfaso bɛba ebi ne edwadie to oguso ɛyɛ ho esensan ho nkrata se kwan be ne be fa so a sabe yebetimi adi dwa de ne ma bi afiri ade akọ no so de bi befiri ho e de aba na afi nso ewiemu hyen kra nso no de enti na ofiri asa wo kọ Barbados so a se ukosi ba bi ansa no akọ kwan obefa so a obeboa na obetimi atu afiri a tin na ode kọ Barbados no ono nso opese odi sa adwuma no no mo se nya wo die ya na nka bi nsi da so obi mpo betu afiri Ghana ha no kotin dia ko Barbados udie ene di kan edi nshira ene nema pi aba o mu stress wada ma krokro mu sa ne nkoso emo asante eho dawro ema entre e wo wiase nyina se de wo ye no aseda na no mo se o mu de ma o mu do ase papa o mba ya o mu so mu krom nsem na Awukudea a edi kan afi mu broni sapantunsia wada ma obo mu ade ena krata nso ene what they say mfonini ebra mokọ no mfonina mutwa ye ba sabe newspapers mu eno nso nyina omo de bi e ba be dia dance e de akire o mba de omo de be chia no na egbu Otumfuo odumase okochia yura de bokrata horoa e kan yura ho asem abra okọ Barbados no eno na waye de ato mfonini so fefefefe ahwehwe mu a or the betre Yura Kotoko Hene. In your bounce on this
kencha ase adwuma ewo Ingresi abrochi no ono so ka ho bia sebe ochia Yura Kotoko hene na omo nyina ma Asantehene de toche omo nkasa ye no ato achiame asumpa Frist Yura ko ho no chese aboa afei opani of Free Ghana Chamber of Commerce so ba ye president hwe edwadie so no ono so accountant a ono so ka omo ho na ono kochia Yura Kotoko hene no Otumfuo protocol officer Nana Asantehene SAS budin foforo a omo beko Yura ho akoma Yura ade toche yehu asofo mpanimfo bia asofo pon bia omo nso eka ho omo koma Yura ade toche ene ade yi no nananom ye wa hadoso asofo doso papa Global Christ like Alumni Association omo na omo ato ha enye bone Global Christ like Leadership Bible College ye wo ye nana asase so be se mfie 9 ye fa Africa ha be se nkro be 9 so ana ye wurewuremu na edwumadie ya asofo enteteye ya tete asofo bebre na ye gusu anso so na ene aye Awukudea di kan ewo afimu na ye bopono mu se ye beba na ye de ye ho akire nana na ehiraye ama ame nkrofo nso so etumi akoso na ye nana Apostle Yosen ono na oye otitinani aye alumni no titinani ochire nana ochire kwakuchire ono ana eye board chairman be mfie 9 wedi school no achia Abua school no abesi sabre ene asofo mpanimfo ewo ha mama efe nso so eka ye ho ewo ha ono so ewo echire ho enti nanachi me wadaroma ye baya na ye nantese no na de etoso no ye de insure ye box no aduonum ye 50 ana kusianso so crate 30 na ye customized Bible nyamia sempa enti ye customized Bible kama ya de bre na ne krakra no buamu ade eye Otumfuo ahenkwa buamu ade ana ohima nso so na Asantehemaa nso so modwafo nso so buamu ade nso so ewo ha nti na ye baya ye nantese no Dura Mr. Ogru Adama onana numai global foi o mo se bese mfie na ni no mo firi o mo dwumadi ase ewo man mu Adama dwuma o mo die pa ne se o mo tete sebe asofo no ni dwuma o mo di na abibre mu ha so nkro be aman be se nan o ma biebie sebe o mo edwumadi bi ewo so a o mo guso a o mo di o mo dwuma na oma pekwan so mbeba abechi abede ho adi akyerewo na sabi abeje nchen hira sabi odafu nyame ehuru ma enyeyi ni se ne Awukudea di afikan panifo da no nyina omo nyina ka omo ho abom se yenko na odafu na nyame ehuru ma enyeyi na yenko de ho adi nkyire wura na yenko gine nchen hira ene na futu se be ade bia so aye nkoso nti na de omo ba ya wadaroma omo ne manya akwanya yi so ba be da omo ho adi ede kyerewo na omuno ba bedi ade omuso mba ya omukro nsam ensuo naka aduonum kosia create aduasa adaroma na omaye bible a omunim so wani gi nyame asem ho
wɔn de sɛ mfonini ato sɛ bible no bia ubie page di kan na wɔn de mfonini ato hɔ sɛ be ya wɔde abɔmpae afei wɔn baa wɔn kurom nsɛm ɛhenkwa ɛbɔ wɔn adeɛ ɛna n'ahema mɔdwafoɔ nso ɛbɔ wɔn adeɛ global foɔ yi wɔn baa adeɛ wɔn na wɔde bɛdi awukudea ne neburo. Ama efi wɔ ha yɛbɛma no aka bibi akra. Nana Chiame. Nana, what is she making? Otumfuo Chiame. Yeniachi say afia shese. Yenemo ena shase. Nia yebeka ne say. Chokonkron Paul can say you're steady to show yourself approved. As I say, 2 Timothy 2:15. As I say, you suya eradiasem na yediye juma. And it is senia minyanoma software akano. Ye pese obi biara o ye radia jumano, usuya asamno. And it ni abeda ye hoedi. Ye jidi ye say in shre wombia. Ye beji efriha. Ansana yakotwa ejumano so. Nana. Manoes. Dama kakra onana nso odi asoso no neburo. Dama mama efe oye adwuma radio so a wagine din pa mama efe no no. Akọ retirement. Kokobro chi krom asofo enso so eka ye ho ewa ha adaroma. But school ne work kentin krono bus stop wa Berema service opposite wa we there na eye chancellor wa ha ewo KNUST there na che say ye hye na se ya no Acho payi oda no fa Bible no kuma yura wa yi. Global and Penifo Neguso or Mochia Urakotokohene no. Omonantes Yina ne say a cool nearby Center for National Culture. 9 Omodom Hobetre Asantehene na Omaju and Semunshira. No madam who de Ura and Omaya Troconkra Asantehene Fonini dem Ede Abre Ura Kotokohene. She say Ura Openyamia Sempa anti na Ura Akenkan. Tisidie. Yenya Bible Awukudea Fonyini Edemua Union Global Fwe Ediabre Asantehemaa say Asantehemaa no a national culture for Edruhei Union Penifona Edruhei Center for National Culture Center Yawaha na ye penia o mampeni eyin se under amamrene amani onendi enimuno ewo Ghana henyina no wabase oni yura
ebedi adai na wada ne ho edi akyerɛ yewura na wasrɛ yewura ne nsɛm Otumfuo nsɛm nhyira na ɔde ayɛ n'adwuma deɛ yewura kyerɛ deɛ ɛsan atɔ so biem no ɛyɛ Kumasi Culture Center afi mu no Culture Center enya 75 years na Culture Center ɛyɛ yewura ankasa ɛyɛ yɛnana Otumfuo ne dea nti no enya 75 years na ɛsɛ yɛba na yɛbɛse Otumfuo na yɛba yɛn nso a na yɛde kɔtɔkɔ hene kuduo a yɛayɛ na yɛmpɛ sɛ yɛwura ne ho ansa na yɛbie nti no na yɛsrɛ Otumfuo Chiame sɛ enka yɛbɛsrɛ yɛwura na yɛtumi ebie na yɛde akyerɛ no na ɔpanin nso a ɔda yɛnim no a yɛyi no ɛyɛ Mr. Wickfred Wisdom Akuoko ɔno na ɔmampani ɛyi no sɛ under National Commission on Culture as the Executive Director. Na ɔba no nso no ɔne lawyer Naomi Alabi ɔno nso ne Deputy CEO ɛde Ghana Tourism Development Company ɛna ɔne ne baayɛ yɛa yɛka ho no nyinaa ɛyɛ Culture Center amammerɛ fie staff a yɛwɔ adwumayɛfoɔ a yɛka ho a yɛaba na yɛba nso no yɛkura yɛnsɛm obroni nsa adaka baako ɛna whiskey nso pentu ɛna yɛkura envelope nso Otumfuo boe mu adeɛ Otumfuo Chiame Akrachefoɔ Otumfuo media team Otumfuo security Otumfuo ahenkwa Panimpa mo de ne bae no so bibi kakra bɛka yo nana Chiame medase na nana medase me nana Chiame me wish Otumfuo Chiame I'm here to wish Otumfuo a happy new year me man afishiapa and I made an assay say esan say me na me abofra na me no ye can't Ghana amamre nanka amamre fie ye fin crying eba ha ebehwe na enne ye nyina ye hwe amamre fie a na emfatayen enti mabai e besre se anka nana onhra me na mentimi mpagya amamre fie enko du pempenso bi a ye nyina ye hwe a ye be say yes efatayen etoso mienu afi ye benya 75 years na edom beba na edom ba amamre fie na won beba na amamre fie ne na etisen enti ye be ne yie ansa na edom na ba na dia etwa to okra ni se ya ye won cry no emprepi na ye yen se Ghana nyaa ni cry enti edu December ye si ye di December e wo Ghana na ye cry me see there be ya by there afi yes ye be December to remember in Ashanti from 23rd December echo 2nd January ye beye amana beye krabehwe enti wo wa manoni kra na kire se weninya ewo Asantehemaa we na mede by efi nkran na dia misu mede beka on se me minister Honorable Ablanjifa Gomashi eni na bede chie Honorable Yusuf Jaja one the enchia kesie ena edi asma mi se me fama nana medas Otumfuo Chiame yɛsan gyina bia mu sa ne yɛda Otumfuo ase sɛ ɛbrɛ a ɔhyɛ fa kɛse a ɛgye di owiase afa na nyinaa no ɔma Cultural Center akwanya ɛmɛ ɛyɛ Sagranti war drama
and Prempeh the first, narrated from Seychelles, also no, or my Aquenia, MA, na 75th anniversary, so no programs we bring na Yashisha say, Yabeye, na Nempompon, Suning, no, Yade October, na ya Boga Kessie, na Yabesre Yura, na Ordene, Sunsum, any insurance, so Atai Yechi, na Abrimuno, Yasrene say, Obechaneni. No, the culture center at the Amaye. Nanachame, the crowd me Misre Nanka, ye be Kotoko, Hinekudu no, so the actually era. Yoti, Yahwa, Yura, the Den Chapter, Eda, Ehon. So at Asantehene, we are the four Krawaya or the Bere Yura and they are the Center for National Culture and Pennyfo and a Gusu Asantehene and Muitim Pennyfo DH by Yebino and Omochia Yura Kotokohene Otumfuo and Kwaso Asantehema and Kwaso Nana Nomina and Kwaso. We are Awukudea Edikan Ewafe Impimianu and Yadunu Sia Imo Santamene Ura said the Oyane Dano Awukudebia Watanase Eman Nanum Bechiano, Nanum Bechiano, Emani Trinqua, Emana de Touching Na Omagin Semushira, Aquanchre, a futu, and Yemenina I Pennyfo a can hold by Ebina. Echia Asantemene Rano Ira Otumfuo City to Abebio. Omonantesi enu bi ne se cultural center eba ye ne mfi eduoson num se Nana seye be ma seye Otumfuo jane be ma seye Otu ananta na ye bise bisano Orinti preku oti ebnuti akono no Watu tia confine. Watu fodania watu pia wonkodo muna me freno. Sie du echi ni msembe kuya wasaya ni esrono. So kwade kuno preko wako area na me freno. Na sampem ni wa waseno no. Kwaya kasi nkwanke hunu kwa ebreko sugro. Na no hunu Otumfuo say Tutu nehimyo. Nana nehimyo amunu menyo amunu bu amunu no. Nana decheda ase no. Nana se wa babu nkonsono mo ba ase alebu. Yedi asip my friend we kotoko hine. Yedi asip my friend we wo nyamye sinini ho. Yedi asip my friend we wo nyamye se Yedi asip my friend we Braye Muyana, Yedi asip my friend we Braye say Yedi asip my friend Nesam Pembeyo, Yedi asip my friend we
Nana say yeah, yes if my friend way, Nana boate ba say yeah, yes if my friend way. Say yeah, yes if yeah, bonya mies in hini ho, yes if my friend way, bonya mies in hini, yes if my friend way, koto kwani say yeah, yes if my friend way, na say Tutu, yes if my friend way. Yiadom ase. Na prejo ba mo se mo hwe ma ho chese say ye dia. Esremo. Yewra obotaya odi ade ne si ho. No anu ofa penso. Ana on sebe sachemante mudi ade ne si ho no. Ana sa na be national ya sebe be share monsa. Ansa se wo ho no motonton mo hwe ne enye. Body mango for ye restaurant no nyesa abotaya na yewra de mae. Or the master said, "Young family bibi." Na enye seven kai dum na obi obi on sam paba no fie ni. Enye bia ne die ho no se de mai. Ti se da made amon hwe se Simon nyamuji twa Simon ni nyina mu. Na mo dia yes have no fie. Na bibia ye kama. The same one by there. Se no so. Na mo hwe Simon bibia enwe peyo. E we da se wa don ebru. Na se kai wa bra na ka se be ne mpanyimfo bi da board na no so mo mfre mo fa makwa na mpebia be da board na no. Some people can say partner that one more. When I'm going to be a baby, I don't want me. I'll be a man, I'm a 7 year here. What joining now? You know, I don't mind, still blue, I don't mind. To one sentence, I'm a man, I'm a card for me when I'm a and I'm in the room. No one to see ceremony now. My father is my jeopardy, you know, jeopardy. You are the mamma. The sentence. Professor Sawafre. Otumfuo Nana, or a professor of KNUSC. Culture for a Otumfuo chairman, but for say Kwame Kantankranchi and Okasa, you know. Otumfuo chairman, but for say Kwame Kantankranchi na Okasa, we say Otumfuo Nana Bako, Kwame Commercial Ponkasimu, or your Brimfumu or Kunini, or also na Otumfuo chairman, friend one, or also Betcha Iran. Otumfuo chairman Mipamocho Otumfuo Nana Abna Sewa me lecturer will take Afia no Asia me say me bechia nana na me ne di na kwesi Awukudea edikan yi na de ka ho ne se university ahyame animonyam na me senior lecturer enne ne na awotwe pepepepe and a university publishes say you promote me a professor of English. Means in fact, sa positioning and Tnahua, name Mobo Otumfuo Manie. Wabuami Bebre, may conferences are of Ahoka, Japan, a hen in our one tria, Bibia, and Tinin Fanasa than Nick, me baya. Bronya Chems in Chem, ni Bronya dear. Otumfuo Snap, Pentu Yensa, brandy, whiskey, wine, white wine, red wine, and a champagne. Otumfuo Achiame Buoma dear Kakra and Suni, Medamos. Miss Obru, Adarma Onana, or say a friend of Bransewa, or Chadie or Kwame Kumesi upon. Adama was soon to know to baby. One work no Adama was said that ye won't mean Fanny. Sabi, according to a whole duo, Ko Japan or Seneha or for her, a whole canina, one Sabi, Ukranas now I am no. Nina, one Asada and what they bro. No Gusu Dini Juman, Wadaroma, and then in our pepe, one pabo panu in Shrenti, ya Pejano, I am a professor, Precope. Was it, eh, Menana? Nisra na Madrid, Madrid, Namabetina, Amen Fanco Cheminana, and there Awukudea di African was so beba. No Adarmo Abedawasi, Ama Sabi Wadarmo said, the old man no as Swabapa, and there wire professor
ti ho animonyam wo ɛna ɔde brɛ wo ti nɛ ɔne obi di ade na wamu sɛ ɔdaroma mpa bɔ pɛnti deɛ nɛ waduro ni ɔbaeɛ a ɔsɛ okura ne nsɛm buroni nsa pɛntu mmiɛnsa wine whiskey brandy red wine white wine ɔdaroma nsa ahodoɔ yi ɛna wakyɛ ame bɔ mu adeɛ ɔna na abra sɛ waa ɔdaroma deɛ ɔne odi adeɛ no leburo Otumfuo de wase papaapa. Board of Governors and Management of Amenyampo Senior High School. I say, wow, you're lecturer. I will come and come to your pocket. See more. I was out to say, the Sri Lanka was the one on the opposite could run to Koso. The word Mun Sabeka, so to work on. Yeah. I'm a Niampon Senior High School. A mumpany for an addition for a neighbor uranium. Nana Chiame. I try a friend me, Ora Osei Headmistress, Ameniampon Senior High. Nana, Ameniampon Senior High, a category C school. I fear a chair mono. You call a cancer bebre. You call National Science and Maths quiz. Na, I need just somewhere woman say. Ameniampon Senior High School, a category C. I was Asantehemaa. Any less endowed school, a dikanya, to me, a do semi-finals. Safi krona mono. Education mo, ye was STEM schools. Schools are aquadary, was science mo. Nanso, Ameniampon Senior High School. Esin kiti say ye nu amobekwa akosi akanya ye friend is robotics competition. Na ye call ye no eno ne ya kanya edikanya yakobi. Sa kan sie ye nemu ne se category A schools nkoa eneko. Nana ene jesam ne se ye kolegon ekosi akanya. Ye wie ye no Ameniampon Senior High ana ye crowning ye champions with the whole Ghana. So Ameniampon etimi akwa champions with the whole Ghana. And ye nyonyam shakese e ma Asantehemaa. Yentimi enfant na mampon. Kontonchi nkwa. Ene aye Awukudea edikan e wa afimu. My name is management. And in the nananom, I will have said, near Dickan. Ye bemano, official pa. Near Tosumie no, ye designing just some, and ye no yam sha, Yakwaji abre, Asantehemaa, ebe bono. Na fe, yabona mani say. Yatun sa fray and say, ye messi Ghana, and ye na nemu, ewa America. In Tia ye wa ha. Ye beginning someone shra na any na futsu na fe ye de abetu na name say asese ye ko na ye kosi Ghana anem pacho me pacho ne kra ani say ye ba no ye kra ye nsam snap adaka black label painting Nana bua mo ade achiame abua mo ade ene ahenkwanso abua mo ade that's Mpanimfo a ededa no no ne wo makusi akan no fo mu kire Nana me pacho Papa ogina me nsabe nkum so I am an assistant headmaster administration. Your friend Ora William Osei Prempe. Papa my senior housemaster, Mr. Mustafa Asante. My senior house mistress, Madame Equia Otreda Kon.
my accountant, Mr. Michael Esiedu. My patrol, National Science and Maths team, Mumbra. Mr. Isaac Banyala, coordinator. Mr. Michael Sapon, trainer. Mr. Richard, trainer. Wisdom, trainer. Robotics team. Mr. Bedu, Onona Oyeomo, trainer, and I said senior coach. Now I need just to say we are so Onono the best coach the whole Ghana. Mr. Isaac Eshen, also a coach. And I'm a part of your contestants, the Kosima robotics team, Omokwaji for the whole nation, no, or money. Asantehene in Coventry, UK. Asantehene in UK. Era Chame, Adaruma, a ceremony diem. Na Akasaka Krana, Akotoko Hine. Era Chame, Wadaruma. A year, Yura, Nana, Ujinam in Senife, so, or the Mediland or UK. Na Watikuke see, Ewo, was Shasiano. Edina edaso ninti ama ekuo no abekra behwe na afi obae se oba bedibro nyawa ha obae no na ene Awukudea edikai wa afi ni mu obetu yewura no ne nadi ye ba ye a Otumfuo fansan brands Wadarma
snap adaka baako na afei broni ensanso ahodoɔ no emu bi pentu baako ɛne fa yaka etum Otumfuo buamu adeɛ atiame abuamu adeɛ Otumfuo atiame buamu adeɛ yɛwura ahenkwa ɔmo abuamu adeɛ ne kratifo ɔmo buamu adeɛ afei wɔn a yɛtwa video ɛbɛsɛ kasa cameraman ɔmo nso abuamu adeɛ na sɛdeɛ ɔno ankasa ne nana ɔsade adesrɛdeɛ ɛɛto yɛwura anim sɛ afe a yɛasi mu yi ekuo no nka bosome da a ɛtɔ so enum ɔsɛ yɛwura na ɔmo bosome num ɔmo apa ekuo no ho ntoma na ɔntumi nsa yɛwura ho na ɔmo nkɔnkɔpa ekuo no ho ntoma yi sɛ yɛde si yɛwura so na nadaroma ɔma no kwan a ɛkyɛ sɛ esie na yɛwura akyeame nadaroma ɛdi kan ma yɛnhu ne din na ekuo no yɛfrɛ ne sɛn dwuma bɛn ne ekuo no di. Nana mo mesere mo anim ne die kasa kakra ekuo no yɛfrɛ yɛ Asantehemaa Asantehemaa Coventry Midlands ɛna me nso me din yɛfrɛ me nana yɛnya akɔ dwuma bɛn na mu di me yɛ the founder of ekuo no pacho ekuo no ɔteɛ no amammerɛ ne amanneɛ ɛna ɔkyerɛkyerɛ ɛmabunu a ɔmo ba ɛwɔ hɔ sɛdeɛ yɛwura nananom a ɔmo wɔ hɔ no ɔmo bɛhunu asante amammerɛ na ɔmo wura mfi ɔmo akyi na ɔmo ba ha a ɔmo ahunu amanneɛ ne amammerɛ ɛkwan so ɛno ne adeɛ a waka abom a ɔyɛ mewura me so eburo wonana yi adaroma yɛfrɛ ne nyaako UK ɛna ɔte a ɔbɔ ne bra adaroma sɛdeɛ wafutuo no wakwankyerɛ teɛ no wafa bi sɛ ɔwɔ hɔ koraa ɔma n'amammerɛ ne n'amanneɛ ɛnyera to atiku a wato din sɛ Asantehemaa Coventry ne botaeɛ ne sɛ ɔde tete sɛbe nkɔla a yɛawo wɔ mu hɔ ɛne wɔn anyini fie na wɔn ewura fie wɔn amammerɛ asante amammerɛ ne amanneɛ yɛasa yɛkasa ɛne sɛbe sɛdeɛ ntoma fira ɛno na wafa ato ne ho so a ɔde tete nkɔla ɛwɔ sɛbe Coventry na ɛno ɛna ɔsɛ amammerɛ ne amanneɛ ne nyinaa ne ti ɛne ha nti sɛ wabɛduru fie na sɛ nɛ Awukudea edi afie anim kan wadaroma wamɛkyɛw no ana ne ho adi ankyerɛw a na nyɛ wɔn akwanya yi so sɛ wadaroma wɔn afinhyia pa na ɔsan no abɛdi adɛ na wada ne ho adi akyerɛw sɛ onana dwumadi a ɔde ato ne ho so a ɔredi no wɔ UK abɔnten ɛno no nyame adom a afi bosumi a ɛtɔ so num no ɛna ɔpɛ sɛ ɔpa ho ntoma ne nyinaa ɔsrɛ ho akwansrɛ sɛ wohyira no a watumi akɔpa ho ntoma na wayɛ ama biribiara ayɛ kama onim sɛ wohyira no a ne botae a ɔde asi n'ani so ɛbɛyɛ kama ama sɛ watumi de atete mmɔfra no ama ɔmo daakye ɔmo awura mfi ɔmo amammerɛ ɛna ɔmo amanneɛ ɛno ɛna ɔde baa sɛ ɔne ɔde bɛdi adɛ okura ne nsɛm buro ne nsa pantu nsia whisky ne nsa ahodoɔ a akyekyere ho nyinaa ka ho ɔdaroma ɔbɔ ɔmo adeɛ wakyeame bɔ ɔmo adeɛ ɛna wakrakyefoɔ bɔ ɔmo adeɛ ɛna ɔhenkwa bɔ ɔmo adeɛ ɔdaroma ɛna cameraman nso bɔ ɔmo adeɛ wonana nyaako ɛbaeɛ a na deɛ ɔɔsɛ ne buru Otumfuo de mase ɔde wase papaapa nananom momiɛmpere ɔhene nana nyaako yɛmpere no ɛma ka mu mas na mo nkɔwaɛ Nana Pomposio hene ɔno ɔde Mr. Mensa I'm sure wakyɛdeɛ bi a ɔde bɛhyɛ ewura Otumfuo chairman ɛyɛ Otumfuo chairman ɛyɛ ewura na ɛyɛ ogyina ha yi sɛbi ɔkɔ school no okosua a sɛdeɛ esi yɛ adwuneɛ na ɔyɛɛ no ontimi nyɛ ho biribiara mpa ho ntoma na
ɛnɛ wɔde aba sɛ wɔde bɛkyerɛ yɛwura sɛ ɔma no kwan a ɔde mfonyin a wayɛ yi ɛbɛba bɛkyerɛ no na deɛ wayɛ nso a ɔde ma yɛwura so ɛno nie na ɔba na ɔde abɛkyerɛ no na ɔba yɛ no ɔmpa ho ntoma your friend is every mu. Pacho, your friend, Kofi Mensa Abraham Pami Free, Manso Dominas. Manso Dominas. A Jayiki Bannon. A Jayiki Mensa. A Jayiki Mensa Bannon. Pacho, Madame Blue. Do I ask a bit? Then they say, can I spano? I don't mind. Otumfuo na nan so ade a di agora ye friend spa ebi na waya yura kotokohene emfonyini da so na Asantehema de da so a wode abekire yura kotokohene nti ebi ena hye yura nsemu a ono so ehwe no ti yura na nan wo so ko school sebio ade a waya no onyampa ho ntoma nti wode bekire yura se yura ma no kwan a na wode kire na ɔde aba ɔda ne ho adi sɛ ne papa ne wura yi ke mensa wakyerɛ baabi ofiri nyinaa yɛwura hwɛ nti aberante ade fɛɛfa a wayɛ ɛna wow ɔde bɛkyerɛ yɛwura ɛfɛ papapapapapa nti mfonyini no ɛna muhunu no ɔpem so TV so no kɔtɔkɔhene mfonyini ɛna nana afia kɔbi sɛ wampem na Asantehema Asantehene maame enso emfunyini ena edaso no konfa no chi obri konfa no achi kwa mfrempon Asantehene na ayonko a ono ne chichira Asante twa Asantema fruma ono so edie ena ho se ukra asesedwa se bibru oda eso no efe papa afi Asante ane enma wakeka aka abomu dia ya anwene eno so wo mfimfini ho akiri enchekra no mo behu opem so TV so a ode ebeto animu Asantehene na ya ya mana yefe na nanamu nyina agibi a se bibru wo mo hwe na omo so edi ho You were sorry. Opemso TV ahwefo Awukudea edikan wa afimu no yede ni nyina abawiye Asantehemaa sorry nti yede Awukudea no enyina abawiye yedamase ema mu nyina de tochen medin de kwam ye wani mfo kokudrofo Opemso TV Opemso Radio me ena motemen kan yeda mu nyina